Mafɛre o, adeɛ a Monica yɛ mafɛre koraa. Ɔho na maame maame wakyerɛ sɛ wei maame wei na ɔno wanka sɛ ɔyɛ kristoni koraa na ne yɛ koraa kyerɛ na ne yɛ no koraa kyerɛ sɛ ɔyɛ kristoni. But deɛ Monica yɛ ɔno kra sɛ ɔkɔbɔ mpaeɛ no ɔno deɛ no deɛ dabi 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 Monica deɛ no deɛ dabi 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 dabi. Ɔho ɛna na meka sɛ mama ade no nyɛ sɛ bi a ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ da koro pɛ na asi o na ɔsɛ menim ho asɛm ɛdan sie deɛ ɛyɛ ɛna dodoɔ adeyɛ eti wobɛ sɛ ɔkyɛ sɛ akoro wɔ start wɔahunu ɛna ɔka wɔn ano tum ayɛ boa payɔ bɔne ɛno na baabɔ so sɛ ɛno nso kora deɛ ɛni ɛnasɔtwe no boa payɔ bɔne. Hwɛ deɛ maame yi asa ayɛ. Ɔsɛ sɛ ɛha na mo pa. Kyɛ sɛ wo wo Monica nti suban a wo dada di kyerɛ sɛ nka yɛ wo a ka wo nte aseɛ da. Nka yɛ wo a nka wo nte aseɛ da. But maame ɔmpɛ ma nso ɔmpɛ. Last time meka me sɛ ɛyɛ na awugyadeɛ no spirit bi taa akyire anaa. Me sɛ awugyadeɛ spirit wobɛnya nka wo wo wokɔyɛ wo deɛ na wayi w'ani afiri so. Awuyadeɛ no deɛ kyɛ sɛ menim sɛ spirit bi tɛ ɛm sɛ sɛ deɛ ɛyɛ a na wɔn ɛyɛ wɔn deɛ no akora no wɔn nhyɛ ni problem saa sɛ wɔn a yɛbɛwu aba o ɛde agya wɔn no kyɛ sɛ ɛho ntɔkwa na ekotwa kɔɔto na ɛy na mo ansɛm mo anim mfifire mpo na mo boro atwadeɛ yi na ne kawa ɔsɛm mo anim mfifire so ɛ. Metumi dwe saa deɛ wɔn sɛ ah ɛdi ɛyɛ na ɛyɛ deɛ anibere anaa ɛdifiri pɛ anaa ɛyɛ deɛ pɛ sɛ menkum nya ɛyɛ deɛ adeɛ bɛyie ɛyɛ deɛ adeɛ ɛyɛ bɛyie sɔfo because maa nɔ maa mpam na ma nya dankora baako sɛ ɛde akyɛ mi a wɔn ekele sɛ akɔtwe maa nso ne adeade ɛso kɔ abrane bɛ tam ntoma bɔ ne yam ebi kura kunu so ebi kɔ malamfoɔ mɛ efie no ma nyɛ na nyɛ mea mɛ mefa ma me sista da ɛne nka ɔno bɛtɛm de ka mede bɛma abɔnten so kwasi asɛm sɛ yaa o efi yaan ne yɛ yɛburu ntanwia ɔhyɛ dwa dwaeɛ no ɔde ne to atwi fam na ɔtu nsuo gu n'adeɛ mu na ɔbɔ din ɔtu ɔbɔ mu nsuo na ɔbɔ din ɔbɔ to na ɔbɔ din nyɛ biribiara sɛ obi ewu agya agyapadeɛ obi ewu agya obi ewu agya agyapadeɛ ɛno no wonim din ade firi yɛfrɛ wɔn sɛ kwame antɔborɔ antɔborɔ hwɛ antɔborɔfoɔ wɔn antɔborɔfoɔ ya ɛnso aborɔ ne bɛ yie ne kapra bɛ nim nso ɔyɛ ne ho sɛ ɛyɛ ne deɛ ɛyɛ mente aseɛ koraa oh Monica deɛ ɔyɛ disgrace to the family o na wɔn mu a yɛkɔgye akwankyerɛ nkwantana so bɛse sedeɛ obi agyapadeɛ no ɔno a ɔyɛ n'agyapadeɛ kɔ ankɔ ankɔgye nsedeɛ ne ade wo na yɛma obie no wogye na yɛ Ghana ne yɛ Kumasi ade yɛ adu yɛ bɔ ɛnsase ho ma nso ɛdan ho ma nso dankora ho ma nso flat ho ma nso ɛyi monhwɛ yɛ o na yɛba bɛto yɛ awugya deɛ yɛbɛkɔ na ɔyɛ n'adeɛ kora na ɔkɔ na ɔkorɔ no na no meka kyerɛ mo sikani hɛ ɔsɛ me kra didi nanom wowɔ nneɛma bɛ mpempempempem a wasiesie ɛ ɛnɛ mɛbu dan no me me kwame amako mɛbu dan no na mabiem na mebiem wia masen apake agyapadeɛ no de agu mu na no ansi koraa nea ɛne deɛ ɔsɛ woyɛ kwasea Woyɛ meyɛ sure sɛ saa dan no Yesu ɔyɛ ne nsa sɛ kyerɛ no. Ɔsɛ wɔkwasea wo, wɔkwasea. Ayi ayi meyɛ sure sɛ dan no Yesu ɔhwɛ no nkɔsɛ sɛ wɔkekaka no a Yesu sɛ wɔkwasea paa wɔkwasea. Ɛnɛ me mɛgye wo kra no afiri wo nsam. Na nneɛma a wo wopɛpɛ gu no nyinaa no yɛ wobɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Ma yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ ne yɛtiefoɔ sɛ momma yɛn nso so ɛmfom ahonyadeɛ o. Monica ma me nsuro a sɛ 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 nye nyame na bi a wafa fie na bi a na sɛ okuta bɛyi a maame nkɔ bɛku no ah, me na meka kyerɛ wo Monica nkɔ bɛku no ne mpa yɛ ɔte asɔre de ma bɔ nyinaa ah wobɛku nkɔ na ae ae ɛtake maame na ɛnya no nso da fi sɛ maame na akoma mu yɛ fitaa maame na akoma mu yɛ fitaa nti ɛnya no da ɔn ɛna na musuba te saa ɛti waa wonni agyapadeɛ no bi Sɛ wonni bi a, na dabi na abɛɛma no kora na mmaa na yɛkyɛ nka agyapadeɛ ma wɔn. Mmaa. Mmaa nti sɛbi sɛbi mpere duasa. W'ani abira na wowɔ sika de si dan de ana na wonni sika de tɔ asase. Wowɔ sika de si dan no ana na wonni sika de tɔ asase. Na bɛn kɛtɛkye te sɛ wo awugyadeɛ na wɔpere ho. Na wɔyɛ fans. Wei ɛyɛ fans. Sɛ ne wo namfofoɔ mmarima ahyia na modi nkɔmmɔ a, sɛ makɔ akɔsi ɛdan asi me maame nua asa. Wei Evans, wei na animonyam a wɔn yɛ deɛ. Animonyam paa sɛ aberantɛ ne deɛ. Oh, adeɛ bi wɔ hɔ yɛyɛ a yɛyɛ de ɛɛ ebi a meka mɛ sɛ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ nkurɔfoɔ na abɔ bra ama wɔn na wɔn ano dendendendendenden nkurɔfoɔ na abɔ bra ɛde ama wɔn. Yɛhu yɛn a yɛyɛ brɛ yi a yɛbɔ yɛ yɛ ayɛ mu yɛ mo nso yɛabɔ bra na yɛde ama wo. Yɛ yɛ nye yɛ kapre yɛ nye yɛ sɛmpo. Ɛne ɛne na nso yɛabɔ bra ba abɛdu hɔ no na mo yɛ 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 wu agyigya mu V8 ne adeɛ na agyigya mo nsaase na mo atontɔn tontɔn obi de atɔ adum store a ɛna mo hyia yɛ asɛ deɛ mo mo ne ɔga ɛ bra wopa mi nyinaa bɛsi nkɔ start wɔ baabi a start yɛ no ne na nkyɛn hwɛ deɛ ɔbɛdi first mi nyinaa nkɔ start baabi a yɛ aseɛ no na nkyɛn hwɛ sɛ nka bɛdu baabi a bɛdu a wate nyansa bɛ na wɔ nimdeɛ bɛ na wɔ obi na abɔ bra na akora yɛ bɔ bra de to ɔkora bɛsi da no o papa wu kɔ ɔde gya no sɛ na wɔtumi de aka ho ɛsɛ na wɔtumi de aka ho ba wo deɛ ɔka wo nso bɛ start baabi a me me start yɛ no na nka nyinaa yɛn kɔ na nka wotumi de nkuni deɛ wotumi ayɛ dwɛ mo deda daka mu na dwa ne ahantan ne nkwasasɛm nko a nkurɔfoɔ gya padeɛ na yɛde ama mo yɛakyɛ ama mo yɛakyɛ na yɛde ama mo. Ah! Wohyehyɛ wɔde wokɔ asikafoɔ sukuu ɛna wohyehyɛ nkurɔfoɔ. Ah! Yɛkyenkyen wie gu yɛ bɔtɔm se ah, Kwame wonua aburo ne yɛnam fam firi south ɛkɔ tafo aburo a yɛtutu de gu nsuo mu wanoa wonua de nkyene pono a wasa bi agu bɔtɔm na ade nam wowia na wapantan yɛ a wapɛ baabi ayi agu ade kyɛn wasa akɔ nsuo nyinaa atwe na wobɔ bra wei na wowu bɛdu baabi abɛdu a na wote adum so woka sɛ yɛ pɛ woka sɛ yɛ pɛ enti na wotɔ ano abɔ ka no enti na wotɔ ano abɔ ka no monim nyansa biara nyansa biara nim oni kan so biara na ɔde hyɛ aseɛ wate aseɛ enti mɛsrɛ sɛ saa obi wu a na sɛ agyapadeɛ ho fam ase yɛni abrɛ agyapadeɛ ho ase yɛko yɛtwema nso yɛkɔ kɔto monyae o monyae tom monyae na ɛnyɛ din pa mompɛ mo deɛ yɛ mo mpɛ mo deɛ sɛ yɛ yɛ animonyam deɛ a ɛna mo nso mo mpɛ mo amo deɛ na obi na pɛ yɛ a wɔkɔ ho no wo nso woyɛ obi no bi nyansa na nyame de maa no ebi da otim nti wo nso fa pɛ wo deɛ na enya ntɔkwa sɛ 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 maame maame obi a ɔno nso yɛ mansofo a ma kasa asɛm kanya nkora asɛm da hwɛ kefie bɛ du sɛ wei nso yɛ mansofo a ma mesi kɛ asɛm mansofo a ma asɛm no a yɛka no nsa kɛnyɛ asɛm ketewa kɛnyɛ asɛm ketewa because weetwi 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 kɛnyɛ asɛm ketewa ɛna na moyɛ saa ɛna na moyɛ saa na owu kɔ owu akɔda asomdwie mu deɛ menyaayɛ momfa na momfa momfa nte mo mo ayi so a afei deɛ ada ne ntɔkwa na ɔpɛ abusua no sɛyɛ anaa ɔpɛ abusua no yie yɔ ɔpɛ abusua no sɛyɛ anaa ne ne yie yɔ ma mɛsrɛ maame Monica no ɔnhwɛ no ho yie saa suban wei a na ɔde bɛnante a wanhwɛ yie a ɔde ɔde haw bɛba abusua no mu ma abusua no abusua panyin mi nte ne nka ɔmu ne abusua panyin ana. abusua panyin na kɔka yɛ didi na ka wɔ. Dwuma odidi ananu yɛ ne ne kasa yi o. Yɛfrɛ papa. Ɛnanu yɛ ne ne kasa yi dwuma odidi no. Abusua panyin si dwuma yɛ deɛ di no kura yɛ. Na na ɔno nkɔ Monica ɔno nkɔ wɔyɛ hwan ɛnti obiara kasa na but still ama ɛsɛ sɛ abusua panyin de na asi fam because abusua deɛ yɛde gya wɔn yɛde asoa wo. Saa na Asante kan no wa. Yɛsi yɛde gyaw a yɛde asoa. Ndɔ so ɔyɛ n'adwene sɛ ɔnka ɔmo asɛm bi. Dabi dabi mo ɔnyɛ n'adwene saa. Dabi sɔfo tie o. Yɛde gyaw a ne yɛde asoa o. But nipa ne dɔɔso. Tie o. Abusua wɔ dan no no. Makoe baasa wosu gya ne sɛ ɔmo nso ni sa nsɛmfo na ɛyɛ place bi na ɔmo nsa ti no. Ebedu baabi no obi bɛka sɛ as Monica koraa yɛɛyɛ na abusua panyin ntoma nka. Ɔno nso ɔda ɔma no dɔɔso. Oh. Nti sɛ mbɛka wo nko awo deɛ no mɛgya wo life ama wo. Deɛ ka no ma control wo. Kwame Kwame deɛ meka nso ne sɛ sɛ sie yɛ abusua nso ɔmo dɔɔso. Eti sɛ wei di n'ani ɛde ɛde na otwi fa so a ebedu bebree obi nso bɛka sɛ n'ano kura Monica deɛ baa kura abusua panyin kaa kura wɔn mu kura ɛde na otimi yɛ yɛ eti ne yɛ mi nso efiri na kura abusua panyin kata kakra nkakra nkakra maa na abusua no ɛ ɛ sɛnkini no na ɛsɛnki ebedu baabi no abusua panyin kasa mpo obi antie. Obi etie because nanu asem esi eti adeɛ na yɛka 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 wɔdidi wate mu ɛna ɔma polisi kye na ade so ɔno akora Monica bɛtumi adidi watem biem Monica bɛtumi adidi watem biem nti ma ɛtɔ da ho nneɛma bi wɔ yɛn show leadership ɛyɛ wakɔka wɔdi watem ɛyɛ ne mu ma wɔnwunu sɛ wɔn wodi panin anyɛ sɛ sɛ wɔsi yɛ di ma tɛnti ma twa so deɛ ɛte sɛ wɔbɛyɛ bɔne na wɔbɛ na wɔsɛ na na watea no na bi wɔsi ma gya life ma no ɛna na ne sɛ yɛ mu ana yɛ korɔ no ti ma srɛ abusua. Monica nyɛ ba kyerɛ no sɛ ɔno ayɛ panin. Monica deɛ ɔwɔ yɛ yi ɔbɛka sɛ ɔyɛ bɛyifo o ɛnyɛ ma ɔmo nhyɛ asɛ ma ɔbɛyɛ wɔ abusua no mu na mmoa wo. Monica, deɛ woyɛ no, woanhwɛ obi bɛka sɛ wɔwɔ bɛyifoɔ. Maame deɛ waba aba, nti deɛ maame ntwa so na menkɔpɛ nsuo bi nom. Owia mɛba abɛtoa so. Sɛ town.